Nyom oha aduanan baako. Awurade mesumi frɛ wo yɛ ntɛm ma me. Sɛ mesumi frɛ wo a yɛ aso ma me. Ma me mpaebɔ mesi w'anim sɛ ohwam. Me nsa so ma sɛ anwummerɛ ayɛyɛdeɛ. Awurade fa ɔwɛn bɛwɛn m'ano. Na hwɛ m'ano fafapono ano. Nkom makoma nkɔ nsɛmmɔne ho. Sɛ me ne nipa amumuyɔfoɔ bedi nsɛmmɔne. Na ma menka wɔ nnɔkɔnnɔkɔwadeɛ bi menhwɛ. Ma ɔtreneeni mmɔ me na ɔnka m'anim adɔeɛ so. Ɛyɛ tire so ngo a me tiri rempoɔ. Na me mpaebɔ ara na ɛda so hyia wɔ nsɛmmɔne. Osum wɔn atemmufoɔ hwe ɔbotan so. Na wɔte me nsɛm sɛ ɛyɛ dɛ. Sɛdeɛ obi dwiri asase funtum soɔ no. Sara na wama yɛn nnompe apete damena no. Na wo Awurade so na m'ani da. Wo na medwane me bɛtoa wo. Nto me kra ntwene. Kura me firi apa a wasum me ne amumuyɔfoɔ mfidie ho. Ma abɔnefoɔ nhwe wɔn ankasa nsɛm mu. Na me deɛ ma me nsane ho me nkɔ prɛko.